Matthew Asempa 24 verses 14, 15 down. Matthew 24 verse 14. No beka hini no asempa wiase nyina de wiase nyina dance eno ansa na wie ne beba eno ansa na wie ye ne beba edi se mu na tiwade odifo dan ye kan mo asem de se gina konkron pia ho no a do kan hobio was Daniel chapter 24 15 no kan 15 no 15 was entimu no atiwade a ebo man no a was se mu na tiwade a ebo man a odifo Daniel kan aka ho asem ne se gina konkron pia ho no de ore kenka no obi a wa kenka Bible man ntiase se tiwade ebo man berema ware bema Anuma Sodom and Gomorrah for ye nyame di jafri soro be hye won no se anu na ekoso wo wiase America former president the friend say Obama agitum sa America berema ware berema oba ana enkopia so dem ama sofu nchira so sofu bi so nchira so ye so onko 3 months as 4 months godem na kotu yes woni bi say ya jatu no Britain ya jatu no Germany what you say a chiwadi abomayo say chiwadi aboman ana bayo etimi skirt be she na bibi nso sinibu say what you say yes na wo amene na chinyina na gu ho no de akogina so dem adan akoye wedding obi a wo ko ware obi oba Bible say hwe no wan say ya ware mpa yes aware mpa nso oba free wo minim kosi wo nantu what you say that is marriage bed that's right aware mpa no e free wo minim kosi wo nantu obi a yenya ware ho no ya wo kira asofo nim nyame anim no ase ne dada atade ni sia ane wagya akene no fo na tete soro hwe what you say ana ne nanko kom nyina nsa nwene gu ho ane wayi nani onya daje trase atwetwere nani akinwi no the move pencil sign we will official the obo ne atunyi wono na bo takrama ono a ane se wotiti woni akinwi dia wo takrama nso twa ho what you say yes me pese obi a wo tie me no be very wise be very careful obi a wo tie me Canada Belgium Holland America you need to change your mind. Christ is coming back to judge everyone whether like it or not. What our Yeshua on Sakraba Kobunjam you. Okay. So suffer swanka me maka. Yes. Tiasemani. When you saw tower Yeshua Sakra. When you say you know who are there, I am planting. Yeah. So for your boko utribom. Mamini do what them. And this all show them. No be ban waka ago na aka so mremu na ye so bewurama wo TV won fango koko yes bram obama na me TV si wanu abetam adan am abokoko what you say na say koko yam pratwe anya ware be very careful ana busuafo nyina nim so oba na wo me ho na nyame nso nim so waware no encho na Yesu aba enche na se yanka no kora me se me nua no masofo bebre wo problem heaven na yakon a righteous life no message be the garment of Jesus Christ a message I am favorite manage some message no papa holiness and you call heaven gate obi mbie mo obi heaven gate yes nyame na mbofo so be practice kire nipa emre kire petro to prison bofo ne ba ye no onkura safo nso wuram obo peter nyane ye Acts chapter 12 yes obo peter nyane ye o se chompa boa boso so atade be sene bofo ne wuram a o miepuno no ne peter nso wuram second no awuram third no awuram edu fourth gate ne so mabofo no wuram no no abia ma no mo wuram sana having gate tia oje me so amepa amen righteous life and asafo awudi bia gate ntitreni ni ba wuram because what is a saint that's right what is a bofo na fa no obi be gira gate abia ma na dia try we pese me nkumnya ayewu dia na da ayewu that day what you say apo ayoma
ebe dan wote ha se abamu aketwa a wanya mfie du nwotwe etimi ko hyedem na ade samana twetwe ba ma be dan sa omo france masturbation we shall bathroom aduma Pentecost for the assemblies matter is a Christopher Apande boys no do omo ye no onim so okofo ba ye be che no na yetu na sen ane ne wo hono samana na ode atwetwe ba ma no aso de abetra so de dia asia wo sa abetra so de ma no okatons wo kwasia ni mu na be jira rababababa nso wa ankasa no you are fornicator you are more dangerous obabasia etime de nsa hyehyɛ no lesbianism obabasia de na no fa no nyonko ba o wi akodira so dem se metu so no me hwɛ boys ya baya wo ma fra ho adifo ya sis ane mayo de dawrof adifo abai pa mo pa ma abrantia mesrawo me de me ka kire wo asase wo mfiri so wo twom wo bɛkɔ John 1 Peter 4 verse 9 1 Peter 4 4:9 Ose munya mo sa ose munya mo sa awoho huhu ewo mu se de munyina nya adoma tede no anyo ho sa ohoho a huhu ewo mu se de munyina nya adoma se de ye nyina nya adoma tede mo fan so mo se wo nya fan so ye ho enti sam ye hoho na papa ye hoho a wo se ye nyina hu ye ho se ye nipadua baako Wojama so amepa amen. Me free how John yanko Hebrews 11:13 to 16. 1 Corinthians 29. Hebrews 11:15. Hebrews 11:13 to 16. Jesus na yiri mina wuya won san ka boshe no. Wose na emo hu na chichi nko gidi ye na tu ka se. Oya na tu ejidi ka se. Oya hoho ne amanfrafo. Oya hoho eni amanfrafo. E wa Asaseso. Asaseso. Na wona wo ka sa no. Wona ka sa no. Wo de kire se. Wo de kire se. Ohwe kura. Ba ye won dia. Ba ye won ma dia. New Jerusalem, a city of gold. New Jerusalem, a righteous place. New Jerusalem, there is no death. Owo ni ho, yare ni ho, esum ni ho. Yes. Adianche, adiansa. Jebaso kasa amen. Amen. The city of gold. Prosi ni bi nyina ho no akase gold ni mfa bi. Ah. Gane e wo gold nso obi tie wo huru bi da. Ndie de kre. Nipa miensa bi die o. O ba ma akofa bi. Nya Ghana ha kam ni se gold etimi fura lupre. Ekopie se Dubai o se hino. What is here? Gold na nante kofura lupre. Na kwa aburuchire. Ni ebusa sa fa gold ni. Ye hunu. Ye hunu de Dubai. That is Ghana. What is here? Your leadership abadu yeso from Lawrence redeem until now. Omon kan kore. Nti so ka na ho ye. Men so be dia na kam wakume. Jemeso amen. Amen. O meka. Ya hefo atia konwa so no. Omon ditumi omon di asase tumi ye ni ma no kore. Abayiguro ani abonsam guro ani anije ho. Ye gunsa friends amanfo se sama nyina ye chiachi ginapa ofa kwan prate ase wo ye bembo nsa ne wo wi asa kwa saman wo so ansa ma gina wo chiachi ginapa na kwa wo te aso kura no oboa papa bai ya wo wi akwa sama no onsa ma ka ho jema so amen Amen. ha wo to mo ne batre pa obeko wo to mo ne batre ye pa obeko nti obi a wutie ma no anda me ka asem bi me se wonnam na akoduru enkogina ka ho ankamfo ka na woto a obi baje ada ba kansa gugu no de wa amere ho na betre Bidia. wonim se Solomon osui osankafo 2:18 Solomon osui Ose bra me bre no wiase nyina afro me. Solomon ya adwuma nya sika nti wotena se no se bra ma bre no wiase afro me Sem beja amoni po obedi machi aba. me ba bewu na magya no hwa mo nipa obedi made
na hwan no nim so be onyansafo enti me Solomon na me se me nyansafo na so be ma dia me bre me di nyansa ya ma bre me di nyansa pe obi ba fa yesu yahudiye what you say Solomon no ndi wonam na kasi ho a enkobusha obi asini fi a wusi ya de cha okura da bi ebetu afirim no kwasam woje me so amepa amen amen ade abomoden na ye ho adwuma pa bi si ho e waawo de afunaka waawo de a udu ana so mo ya na wakodamu ahwe odi ase okara anu aka kire nse agya minia ma me nhwema wie ye yo je me so amen amen na waawa che ho atum na wasusu ahwe na wabusa nsa na bo ayesai na bo anya di o 6 million kura benya bi 3.5 ubenya bi ensuro na yantabo je me so amen amen what drop nsu dem isu dem enua enti tobi kosi ho ye e wo ha no dem no ahwe anu na yo japade o onipa ya wo no na wo da wo diem enti ya wo ne ya fa wo ne ya dia wo de ne ekosie ye enti wo bekwa awasasa ase nso ma wade abedem na akọ amen won pa dia wo bra pa no obi be hye won pa dia wo bra pe obi be hye o ka wo bra to no ubututu ade atonto magu ho no obi a wa motutu be fra kwa sori akọ heaven na unu tutu ko bonsam jim wo so wajim woje me so amepa amen amen ti asemri Psalm 89 verse 48 o se oberema bay wa kasam se oberema bay ana o ti ase wo su o se oli wu o se onu dia wu obi ni krefra sama do obetimi ayi ni krefra sama do nsem ebi wo ho mi hu bi da apart from Jesus hu bi da ebi ni ho me dia ha meko onso beko je me so amen amen into dononko edobiri bia ho ya monko excursion enko excursion ko hwe no ni mpro enko zu ade ya meko hwe achechede enye nyansa etoda bia mo school fo na mo ba no ene mrantiam mo gadam ho na mafa sprinter ana VIP bus na baako na mabakumase na mukoji a mo nhwe enfri casualty enhwe ankosi D5 yes enipa yare da hom afemu wi afana 1 na maba moche na maba hwe enipa egu ho obi anhwe biodo abere wanhwe bi akokora nhwe bi ababa wanhwe bi de ne pietu obi ada ho mika wa mo fridge ne ya makoma akosese dru 25 or 32 to so ba ko bi anhwe fa nipa 300 fridge no a social cost de akase no ebu ho am di container we bi na yi we bi ebu ho we bi na yi apaki nipa na gum yes ama na ye mabe de so amen amen what you say na de ba ko am ni se nkramofo ndam ko so am de omu wu ya la ila near the next akoto wa hwene fo mfantefo ne atemfo ne borofo ne asantefo na ayema ayubefo ne korobo ana ayema me pa cha what you say say ya makoma be se 32 na nipa bia ayema na hwe fridge no ye bia mu say ya e force na ya wada numera ana manfo ko selection obi akọ hwe ne nipa ya wada numera o na akona samale no wantue sika amano abe ene enwumere no nsia na wonhunu ufunu ma ntia ye so we mu a ya to no bra ye osenyo no a ye yiwe bra osenyo no a nya se ya to ya bude na to oboko ya to no se de ya to ntobo no ye yiri sia bra ye timi de obi tiri hwidam bra oje me so amepa amen amen mumu se wa ma dinda funu no obi ho a wo mra no na ne ko aye sei ntiji so odi ni tiri ha no ato brog so na de hanso ato brog so no ope wo mafunu pa wo de bo ko no manatene pa anya se wo de da wa wo ko ba chia
na dwuma obelusu eto da bi nso a almost assessment blocks no base 40 near the good corners. And the ice block ni chini nyina na umotene. Nipa yo. Nipa. Jameso amen. Amen. Ato da bi nso a wonim dia na wan a brada kan so ye bum ye nu pom. Mama de utum na ehwa na ye susu na eya ye timi bum pom. Ya kanto so. Ya dia setro. The short ha no ya kakabin some in them krom ha one day born one day die. Now after that there is what? A judgment. A day you should see from Muhammad Baba. I know say Muhammad Yaba Alaji Baba Bijina. Revelation chapter 6 verse 12. Revelation 6:12. Was it Sanatasia? Was it and Shanua a Tosusai? Is not 10 Sanatasusian. What 10 Shanua a Tosusian? Was Simuna as I saw Case. Asaseso Bewoso. Now we had a new tomb saying you could not. Oh, yeah, Potabiano. A Radimaya Tosumi until Drutum, a Bayutum send you could not. Or Sane Danisimuja. Or Sane but Danisimuja. Now also so much Asaseso. And so I took away. But if so be good form. The set Brotoma. The set Brotoma. From Macasia was soon teaching a babu. Now, also in who coy. What was our way? A day yes, Baba the big gun. The set a woman. If you say, a man rather took Lucifer any agent or through GBCA. Ah, the set a woman. It is our show. I will say Jesus Christ. A boa, Pamwa, through in who coy. We also through in who coy. The set a woman. The set woman. Now, a mepony. A mepo, any support. You know to free. Baby. Now, Asaseso I am for. I see Asaseso Pro. Asaseso I am for. What's in me? Now, Asaseso I am for. What's Asaseso I am for. We are coming now. Asaseso I am for. Define the count. Combine the count. Dominic count. Asaseso I am for. Or therefore, Asaseso I am for. Nini Parkers. Ni Parkers here. Ne Asafo hene. What is here? Yes. The Kani Parkers here MPs. Judges, lawyers. The Parkers here. Bank managers. The Parkers here. Regional ministers. The Parkers here. DCs. The Parkers here. What's in the Parkers here? Ne Asafo hene. Ne Asafo hene. Ne Adefo. Adefo. Ne Awademfo. Awademfo. Ne Nkwa. Nkwa. Ne Adehye nyina. Adehye nyina mugu ahimfie. Hinta apota. Adayo subaba no. Ombe jani akohinta. Wakache meponi abodan. Wakache meponi abodan se. Mohwe yenso. Mohwe yenso. Fa ye hinta. Infidi ote ahiwa so. Infidi ote ahiwa so. Ne adwama na bufu. Ani ogwama na bufu. Efrise. Bufu da kase. Bufu da kase no. Hwan. Betumi atina no. Adi Psalm 19:11. Revelation chapter 19 verse 11. Wose kankan no woni sode hunu kase. Wose ogefo no ehuni sode hunu kase. No se wosoro abie. Wose me huni se wosoro abie. Na hwe. Oponko fita bi ni. Oponko fita bi ni. No tene so no. Friend wose ade yo. Your friend wose ade a. Wayo ne onokofo. Na obu atan. Obu atan. Otu sanso. Na riti se ojaframa. Wose na ni kosua na te se yaban. Ojaframa. Adi Psalm 112. Revelation chapter 1 verse 12. Wose enkamfo. Fansasa obasaba. Na medane me se be kohwe ene akasa kire me. Kenkan. Na medane me hono. Wose medane me hono. Sikaka ne aduan so. Sikaka ne aduan so. Na kanede ne fimfiri. Na kanede aduan no fimfiri. Na no be toni papa wo sa yu. Na sikabo so abone koko. Sikabo so abone koko. Na ditirimi. Na ditirimi. Ene hu nyu ho so jante so kirema. Ne te se. Wose na nikosua te se. Ojaframa. Ojaframa. Na nate ya bo fefa do. Na ate se ya wa adoro ofu. Na okransoroma so ni. Wose okransoroma so ni fam. Na afranu fanu na nam firi nanum. Na nim te se owiare hye. Jasamni yo. Ada Kristo baba no. Oni takrama wo de kasa. Hwe. E takrama na ye sekan. Na ni kosua ye eja na nina wo de ba ni Peter no ba na ante ya no. Wo tutu egu ho. Na ni te se wo de eja nkasa. Aye ani kosua no de ahyehyem. Na imotire pibo ni ti. Na wo chia hifu nyina abotre. Ana ode abobɔ ni ti. Wo twe din bi obiara ni. Wo twe din bi obiara ni. Ajo no kwa. Wo satade bi ode abobɔ. Satade a wode babu atan no. Wode anu moja. Na ni din man kasa eni nyankopɔ. Na domo wo so taponko fita so. Jeme so kasa amen. Amen. Yo so awie. Wie. So abɔfo ba ko pesi kurobo ha. Asase na nkasa kura be nam. Biribi David ya ni amo. Ma urade bufu. Soma abɔfo ba ko pesi Israel.
ne nkranta no otwifiri ne left about right no akum nipa 300 o different right akwa left 300 wo kum sa 3 days bofo nso said the nipa to the nsase no ono woto a ekum 300 na we se wo kum ba o je me so amepa amen Amen. your bofo no bi ho a ne tenten na kakraka no adi something one obakasem bi Revelation chapter 10. sa bofo wo no nyina eka urade yesu ho a eba fom Verse 1. what's it say Oslem no bofo ofra hodemfo bi oh hodemfo bi a ofri soro eba fom na ofra mununkum urade nyankontom wodi mununkum ayantoma na nyankontom ye na bote ewo ni tise nanim tise owia na nanim kos na nim tebia ne tise awia na ne ahia nan tise ogya fadum na ne nan na sifam etise timba kase na okura no maketua bi okura no maketua bi emu bi won nsam emu bi won nsam na ordine nan ni fasi poso wa ba sasi su no wankoso enti woni nyame kasa na urade man half sea half earth nan ni fasi enti ne na ba ko sipum finfini de benkum ana benkum su si asase so na ordine kase atem se de jata bo jama so kasa amen ya wa bofo no bi ho a totubanto sina no na obomu papa ojani mojani sukotia di afra ani apara na na firi mu ba na ku asase so a anani asase nchicha mu mi nsam ba ko na kunkum su nipa bofo ba ko po Ghana fo nyame o abofo mi anu pa and destroy Sodom and Gomorrah and to me and shari bi obesina brother fa homa nyame wat amen hwehwe nyame asori na dia ba se kroma me dem hye medam ba bi ana urade soma me ha de wow pano bra bi wow pano transfie Demeso amen mentimi ma chechero but sama me catch one say wontimi nya no yeda ada yesu ba su fom ada yesu baba me say obaba ba to se binom ansade your girlfriend kom ni ayera no what you say what mara na jo to sibia no ebisi no bi so no tramo ebisi pa akogina store to abeno wo busa se kwani mo yes yes wa no ya de tramo so nyame we de ganja o twen ya was twen wa se de jane si dare no eye wo sejem mon tam ne nkotum no won shepla jema so amen tro de abafo mon sakra wo taxi drivers mon hwehwe nyame amen ebia na wo ye security sakra ebia wo ye nurse ni sesa amen ebia wo ye teacher sesa wate amen ebia wo ye policeman I respect you yes I say men can say you can say obia wo ya ba adwuma me respect you but the sakra wate ebia wo na hwe police fo so eno mfa me ho jema so amen ada ya subaba na wadwuma no di kwa wiye ti asem ne ye Ghana fo na abo mo ho ba nya so abofo Rosi ni mu awi nsase wotumi wi nsa na awira fi ho opa masa kraman you do for sai and I'm not person in how did matter I'm not against you what can I hear that's a human who are one so yesu mra soja ni bi your friend yaro o sevu ni so that's right Cornelius and so sevu ni so was 100 soldiers. Were a leader of the 100 soldiers. And so Sevuni so. Yes. The be a assembly man. I know your post dear mouth kroma. You need to consider Mr. Save your soul. Mama did so by your crown. Amen. A Juma now we are in our yard of wow my why are dear. But in your Juma about wow cry. Jamasoka say amen. I'm not against you. Men power be out. All the presenters me buy so far we are why are there we work am in interest when yankwa nwoma mu udi akohye it is why a presenter me so ya presenter ne bia me call FM so more than 7 years me da so te FM so but me foto am dem ma won say wo be boda wuro am nipa nyina to nka na sa wurade ni wa bragu
There's a presenter and fan sank one. Yo. Jawinom presenters pensa pewi pema. Ebi a footballer, be very careful. Jamaso amen. Amen. Ubaboni doesn't mean say the muasem. Ubaboni doesn't mean say Ghana Yahudio. You need to sit down and think. And the kind of 4 boys, boy no, our mobile didn't say we and a ma, we a ma, and to be so blaster for woman to be no baby. What do you say? Blasters and a blaster. We we are some wager. There are some wager here in 3. You are your Beatrice Aquano when you know you. Now, happy to pay a mayor. Monsieur Madame say, my Christian no talk to Sam and say, a swashish. What do you say? Monsieur Madame say, what do you say? The Bobo, Chia. Na Papa Yarano Pokunti, now on my way. Now, we say, I call Pokunti. More cigar from man about Sofo, about Chow. Sofo, when you say me job or one, my name is Yenemy Men in our sorry. It's in my 5 years for you, run a crowd. Until the same Babich, I won't say Pokunti Metias. What do you say? What should we? Borrow now, Cobon, just walk a shepherd. Make me 2 for. But come here, that's what I say. Macassa Tiao, and to pursue your Mabuam and found. Oh, Master Mummy and Shannon, and I may some member the car no more. Now you are just so across me, I mean to break you. Some can be children as I don't quite yard the Mokmasi. Because I'm some young cross me. It's only what I say. What do you come back cross me? Ube no. O season now you want to say so. Or so who is so him your one to man. The enemy are dinner and you are hurry. Tieni, Mammy, Obina ready. I want to send you. Because one year and yet I have him a bowl. But for 2 hours, the man said, do you know Jesus Christ? And do you also know? Say no, Koda. No one sorry, I will cry. Job 16:22. In fear one of the beauty. In fear one of the Makokwaya men Sam. Makokwaya was some of you. Asaseso. What your money battery? Overcall. Now, not chairman and an unpenny for you can't say, Croy, a commodity. One on penny for. My desert then said, your my enemy, we wouldn't fit that. Baby, I'm a comic catastrophe on my calm. My bonfire, dear mamma, and you could. But my desert then said, Mamma, some American and Nation see me here. I could not move the any dear. A yaman at the matraso, men castle, Yaman. Because I am in the city. Yes. Jemeso, amen. Amen. Upon all community in Anno, a dear Babuamo young Quaji. I could not know what this one. Which woman about me a pobre was so much sorry for this. Sorry. Now, baby, I walk around and yes. I said, the boy, you now you are 2 places. And your paradise. And you what? What they say, hedges, your friend hedges. Paradise and what? Hedges. So, amen. Amen. Paradise and what? Hedges. And the paradise, you know, used to kiss on a yaw. Paradise, no. Jesus said, man, there is no paradise. Yes. Near hedges alone. The hedges in the crown and the moon. What you must amen. Amen. Into Jesus Christ, some Adam, or Cocas and Power. Once a corner and was an assembly as a cronform. One day can't call paradise first, one a Christ. But can't tell you so that come or him no as a man call. Now, never come our paradise. And the Aquanu, the show at Christ. Am I Christ in Sui? And the Christ and the Aquanu show a call paradise. And son Wojan Hobesna Quasamado. Aqua cast and patch a woman. I'm almost swab a sacra. Jemeso, amen. Amen. We can get 1 Peter chapter 3 and 1. 1 Peter chapter 3 verse what? 19. And 1 Peter chapter 4 verse 6. But better say yes to quite some other cast and pa. Maybe what am I saying? Fine.
Into Jesus, me chawade o. Obi a paradise or down kwa. Amen. The whole paradise and come with some jemta. Amen. 1 hour paradise no. Ade aswohye agu Yesu sise onye no mu yaten. Na o matena hwache, o muto o mani o mu hunu New Jerusalem. Enti awurade boshe no onye ba no mram. Jemeso amen. Amen. Boshe no John 14 1 down to 6. Mama mo comment tutu munyimini na munyima gya Nyankopɔn so ni na trabia pi wo magya fie sankante sa kamanka ntram se mekosiesie baabi amamo na mekodam kosiesie baabi mamo wi amaba bio na mabefa mo na baabi am wo no mo nso mba de ba eno ne bɔhyɛ ana wɔde wo makogu paradise ana baabi o siesie no nso wawie wo mo to amani a kuro ni nie wo mo da so ha ana wo maka kyerɛ Yesu sɛ wonya no mu yapen je me so kasa amen bia disam 6:9. 6:9. And so no tosunum. Was in Sanu Tosunum. Now, Otis on a tosunum. And Sanu Tosunum. We will know when you could pass him. Woman, Yamiasam. And what dancing would you? And you are dancing with you. What could come on a crowd for the now, or the neck said him, we say, 1 hour paradise, you know. What the neck said him, catch the radiation, you say. A concluding on the coffee. Would you more time? And do we are I wouldn't tell 1 hour. Yes, I see so we don't consider buying. I'm a movie at Talifita. The Christian wedding was with him. Oh, Mudipim. Oh, when you are tired of it, answer. I catch on some pretty, no mamma pretty because you say, Muraka, Animal, we go to someone and no person. Amen. Jemaso, amen. Amen. And also, what's your cat, Charlie? Preach here, so free preach here. I come a pow. That's what Bummy Hunga can what you say. And so, a free idea. Man, you're not meant to be sacred. I'm blend $100. Can a party, send him sit pen on the cash once. Yes, sir. A free party was your bread. Very young, a tobo mamma. Train, I mean, a free answer. Who was free, a radden train? Who was free, a rather one train? Akwabia, ya bonus you. You didn't do so much more pagan and sacco. Telephone, was a suffer, my friend, my crime, as I'm back. I didn't also be born to be me. We're free to my coffee. Jemaso, amen. Amen. In the paradise, any hedges, Obiantia, me poano. Sir, what Asaseso? Now 5 years you ran no crajan qua. Obotan and Ebra, don't uncle so. What you say? Nantitin nimu, Namsuro, Lucredian name, a whole famine. That's one Nantu, Gideon Montiomo, Tohono Kuretiamo. What can so good pet? No, we'll buffalo. So a buffalo. So a buffalo. Yaman conquer. Yes. No, bet you one chain. No, assume no, I don't call paradise. Upon some my use. Ah. And to do paradise, yeah. No Peter, Abraham, Isaac, no. Woman, you are sorry, no, my baby, word too. No, mamma, baby, I say, Baba, mo, I dear. Once what to me at Asaseso, about Abraham, mo. I had the Nitium qua. Near my baby. Jemaso, amen. Amen. Who be demana? Who talk? That's what Asaseso. Now, didn't question some retramo we cocaine a petase. Koyon so attached to ginger wine, Brukutu. Adonko, Kakai. We show when you know be a child Lotto T L-O stand for low. Double T-O stand for toe. And to do a better low, not bow and issue. Toe, what say? No. Your friend low toe. And do a better low, not bow some toe, not fly a cohini. Kudomaha. And again, a different my lotto number. And penny four, which are Babu or Nibi, was a Babu Susha, and so back on watch a kiloto. A coshibra, and I'm penny 4 mofra. One top book could be uncle no cream. A bad one, what about you? See, what's your command? Every machine one cry. Machine, and so yes, machine be out, your wine is say. All the white. I come and share your wine, say. Lotto. Roma from penny for Chaloto.
nkokorafoɔ matadis me se kramoni kura na furugu ti sɛ me die na hyem na mumu ni akɔgyina ho mama wodi wuom Psalm 15 ɔsɛ mfa usika ma huri fam yɛka huri fam so loto jeme so amen tie ne ye nti wonum wi kokain wi nsa tomona bo adwaman yinyin segu diewu saa wade wodi bɔne nyina wia na so wu pa na samado abegyina ho ne atamo straight to hedges jeme so amen na ho na wudura wutimu say yes waduru baabi Isaiah 14 na asamado wase ne kan ho behia wo ba sɛ wonom nsa wodi bɔne na wu a ɔse asamado a wase bɛka ho abehia wo ne hanya nsamanfo ma wo na hanya nsamanfo na di kan na ma wo asase akunyi nyinaa asase so akunyi na ampenya nkopɔ asɛm ne mamana fo ani amana ma fo a yɛsoma bosom di hene wɔn nyina wɔ asamado ho wɔn nyina sɔre fi wɔn akonya so wɔn bɛ sɔre afiri wɔn akonya so wɔ asamado na wɔn nyina de so ka kyerɛ wɔn bɛ gye so aka kyerɛ wɔn so wɔn so wɔn odwo sɛ yɛ kɔkɔ mɛ no wɔn nim nyansa wɔn odwo sɛ wɔn so wɔn odwo sɛ wɔn sɛ yɛ nara pɛ wɔn sɛ yɛ nara pɛ wɔn kɛse asa aba asamado wɔn kɛse yɛ ɛde wɔn sani aba asamado a wɔn mɛntɛ ne so wɔn kɛtɛ a wɔasa ama asamado ha wɔn kɛtɛ a wɔasa ama ɛne mu abirikabirika ɛmu abirikabirika na wɔn kata soɔ ne na wɔn kata nsonsono soɔ yɛ nsonsono gyeme so amen ɔbɔnefoɔ nue o Isaiah 28 18 wɔsenam no wɔ apam bɛpepa atamuda wone owu atam bɛpepa na mo ne asamado kasa na ne asamado kasa sie nyina empire hwetira so sɛ obi kwada asamado a yɛbo no empire hwetira so empire hwetira so sɛ ditwamu a sɛ twamu a ɛbɛfa mo ɛbɛbo efisɛ da no pa sadeɛ kye asase so anɔpa awia ɛbɛbo awia nso ɛbɛbo anadwo ɛbɛtwam na ho kasa na sɛ sɛ na yɛ wala nko aboa nkasa tuatua ho na mpa abaa ne ɛba obi nsa nkuram no wapa ne kyɛw ɛnɛ den no abaa no nso yɛ spirit ɛbɛbo no akɔ ni ne benya wam nti sɛ wonana bi a wowu dadaada no ɔyɛ bɛmbɔ nsa no no wɔbele yɛ a woka no nana yɛ amaame no bora yɛ bono no wonya wa na abɛhunu deɛ ɔbɛyɛ ba wɔgye aso pa amaneɛ no na empa no nso nwale wɔsɛ mpa no a woda so no ɛnware ɛyɛ mo abirikabirika nti ɛnware sɛ obi bɛtene ne mu wɔ sɛ so obi bɛtene ne mu wɔ so dabua no sɛ obi de bɛbua no dabua no nso yɛ nsonsono wontimi nso mfa mu yɛ dabi meka mo wate ɔbɔnefoɔ no ɛfiri sɛ deɛ aba so woka ne sɛ a bɔnsɛ obi ayɛ din brother wonya bɔne dwane na gye wo kra nkwa amen wateɛ mu saa ma me ne apan amen brother mesrɛ wo ɛna natwi sesa wate sakra wate amen yɛn bɔne akyiri die amen na hwehwɛ yesu akyiri akwan amen kasa amen ma menka asɛm da bi nso nkyerɛ wo bɔne a wadi nyinaa no sɛ wotumi gye yesu kristo di na wonu ho prɛko pɛ na apaa mu ka kyerɛ ne sɛ wurade home mmɔbɔ bɔne wei na meyɛ wo ɛfiri na de kura me nyɛ bio a awurade gyina w'anum asɛm no a wokaeɛ no so apepa wo bɔne nyinaa gyeme so kasa amen sɛ woakum nnipa wɔ ha woakum nnipa mpempem woadi bɔne a obi ani bi da na sɛ ɔgye tom na aka bɔne kyerɛ awurade sɛ awurade meyɛ di bɔnyɛni wo me mmɔbɔ na bɔne no menyɛ bio a awurade a mmɔborɔhunu yɛ ne ma no wɔyusu n'asɛm John 3:16 wɔyɛ nyame a wɔyɛ wɔdɔ nti wɔsɛ sɛdeɛ onyankopɔn si dɔ ɔde wiase ni so ɔde ne ba a wɔwɔ no koro no ɛmaa yɛn na obiara a ɔgye ne die no ɔnyera da bɔnsɛm kɛseɛ ma sɛ nyame no ma me obiara a ɔgye ne die no ɔnyera da na ɔbɛnya deɛ aban dankwa amen wogye me so a mepɛ amen wɔn na dankwa nti na ɔha pagya nsa ma me yes fansa to hɔ wɔn nso nti na wɔn na bonsam gyem nti na ɔha mo nyinaa mopɛ sɛ mokɔ heaven yes mesa bisa bio wɔn na
nkwagye nti da nkwanti no wa pagya nsama me hwɛ obi a wɔn atete wɔn no nyinaa nso apagye wɔn nso wɔn pagya amen fansa to hɔ ahemfo nso na bonsam gyem ti no wɔn wa ebi di hɔ sɔre gyina hɔ n'aso.